Sachaya pa eba brabom anadua ekuta urade tumi ne dom aduro ane bekaya ho ewo crossover 31st night 2025 yeah ewo Cedar worship center Atwumako Florida Mansena hospital ha eye wo sumonajo ye de urade aseda bebre no na yesuagu no so age ahoden fofora ye de bewura afefoforo ni mu empai bonajo enkom hye ne wo je anajo urade humbe sanese beshia onyamedifo bishop abesaki kwapon ye nimni fritete sida nyame oni ye rawoda bejia wode foforo ani akwankyira wode be hye afoforo ase na ne ma foforo aba abrabo 31st December 2025 yi akwantempo ani ka nyina ni kire Cedar worship center afoforo ye be wuramu yi beji awurade ahode wo 31st night na awurade nya obambofo o kendifo na wonfa untwa afia ye besimu no anadoba akura tumi na den sakraye eba wa brabom nyamema eba 31st night bi ebetumi afre akomatu voice 0557 000 ana 0557 309080 31st night crossover 2025 ye beje urade ahodio na 2026 aya afepa amaye Suru bebie nani o na nyamia bofuo pie waso na wasamia ba Cedar worship center crossover 31st night 2025 buabua wo na anadua edin sachare pa eba wabrabom anadua ekuta urade tumi ne dom aduru ho ane bekaye ho ewo crossover 31st night 2025 yeah ewo Cedar worship center Atwumako Florida Mansena hospital ha eye wo sumonajo ye de urade aseda bebre no na yesuagu no so age ahoden fofora ye de bewura afefoforo ni mu empai bonajo enkom hye ne wo je anajo awurade humbe sanese beshia onyamedifo bishop abesaki kwapon ye nimni fritete sida nyame oni ye rawoda bejia ahoden foforo ani akwankyira wode be hye afefoforo ase na ne ma foforo aba abrabom 31st December 2025 yi akwantempo ane ka nyina ni kire Cedar worship center afefoforo ye be wuramu yi beji awurade ahode wo 31st night na awurade nya obambofo o kendifo na wonfa untwa afia ye besimu no anadoba akura tumi na den sakraye eba wa brabom nyamema eba 31st night bi ebetumi afre ahomatufo isom 0557 000 967 Anna 0557 309080 31st night crossover 2025 ye beje urade ahodio na 2026 aya afepa amaye Suru bebie nani o na nyamia bofuo pie waso na wasamia ba Cedar worship center crossover 31st night 2025 buabua wo na anadua edin sachare pa eba wabrabom anadua ekuta urade tumi ne dom aduru ho ane bekaye ho ewo crossover 31st night 2025 yeah ewo Cedar worship center Atwumako Florida Mansena hospital ha eye wo sumonajo ye de urade aseda bebre no na yesuagu no so age ahoden fofora ye de bewura afefoforo ni mu empai bonajo enkom hye ne wo je anajo awurade humbe sanese beshia onyamedifo. Hallelujah. Amen. Yeah, the radia says, and then so the young Achayan. Come home and to my dear share a radinsa. For Akuma Dibachi baby, a radia too many and what in I or that was and then so yes, show Dino and Yam. I want your way and your Kusu and your baby. Judge my dear Shonsa. Almost now to me, Wabasa and the Jumadiachi. Yeah, Yakasa word and I am, but here for near her 4 years and a day. Oh, yes. Amen. Amen. Hallelujah. Amen. Ensianka running and copa what yasida.
Ebre ene on the 30th. Sabre yewra atenase. Ya papa atena na dwam. Eye ya papa oya founder and general overseer Cedar Worship Center. Cedar our panyin na kasa. Ena de watena na dwam. Ebre do si abekwa ne nkyɛn. Onyankopɔn ko a wagya no ho ama onyankopɔn ni wiase a wada no ho adi sɛ Awurade fa no so ene pempem. Ebe video yi sui Awurade nam ne ho sra so adom a ɔde adom no so agye ayalefo afiri yadeem wɔn a na nkɔwuo mpɔkyerɛ ɛda wɔn so ne nyina abubu na yɛ ɔde 30th yi wobɛtie wɔ diifoɔ n'anum asɛm na afei nkɔmhyɛ nkranhyɛ adom ɛhosrɛ a wɔn so no wɔn mu de Awurade Nyankopɔn ne bɛyɛ ɛbrɛ yi akɔyɛ papa nkyɛn ɔsomafoɔ ne din ɛne Bishop Albert Saki Kopon ɛda yɛ mo akɔ ababa sida awa so asɔfo mejo so ɛburu Commissioner of General me mamu nyina afisha pa afei nkɔmɛ to yɛ hallelujah amen mame mfasa akwenya nso na menchi Sompa TV ahwɛfoɔ ne Sompa radio atiefoɔ ɛne Facebook fo nyina me mamu nyina afisha pa afenkɔ na afembɛto yɛn afe sɛsɛbrɛ na yɛn nyinaa yɛte nkwamu na ahoɔden ɛwom mame mfa saa akwanya nso na menkyia asɛmpa nipafoɔ asɛmpa nipafoɔ ɛyɛ asɛmpa nipa panyin ɛyɛ ofoosu aboagye na bibi ɔwɔ biara ɛnɛ yɛma wɔ adwo ɔne wapamfo nyinaa ɛnɛ deɛ yɛ afam mmɔmmerɛ ne kakra bi sɛ ɛnɛ yɛne Sompa etiefoɔ asɛmpa nipa soso ahwɛfoɔ ne etiefoɔ ɛba bɛdi dwuma kakra bɛbi bi ɔmo ne asamwa wo bia ɛnɛ mema wadwo asɛmpa nipa panyi bɛbi wo bia mekyia o saa nso so na nation lumba wafa lumba manya ne tiɛ sɛ okɔ god so sese okɔ wunchi kodi buro nya no mekyia wo no maame ne wabusua ni nyinaa na meka nkwantabisa ɛne kokosechi abrantie na manya ne tie se kokosechi die okobro nya na se anya senketua ene de ye fam mmre no kakra na ye de adi dwuma soronko na ye ne Sompa TV ahwefo Sompa radio atiefo Facebook ene YouTube nyina se ene anwumre ye nyina ye mmom na yɛn tuntum Awurade na yɛn na Awurade ase enti momfa phone na momfro bi na obi so mfro bi sɛ ɛnɛ yɛtra konwa yi mu ama asɛmpa nipafo na yɛwie a na yɛasan atra mu ama sida awafoɔ na ɛnɛ anyɔntofo a bɛgu fie ha no ɛnyɛ asɛnketewa a prophetess nyinaa frɛ mu a ɛnɛ wowɔ fie na woyare a ɛnɛ ansana ɛnɛ nnwomtoɔ no bɛkɔ wieyɛ no na ayadesa ayɛ wo dea na saa mmere nso so na mamenkyi akyea asɛmpa nipafoɔ no yɛwɔ serial callers bi ɔmo na ɔmo kora asɛmpa nipa no mu papapapa baabi bia original Nigeria ɔwɔ bia ɛyɛ contractor 1 asɛmpa nipa megyina ɔmo akonnwam na yɛakyea o ɛyɛ kwadwo so bɛɛse so so yɛkyea wo baabi bia ɔwɔ bia asɛmpa nipa serial callers ne nyinaa yɛkyea mo nyinaa sɛ baabi a mo wɔ bia Nyankopɔn nhyira mo sɛ mo nyinaa mo ka ho ma sɔ asɛmpa nipa dwumadie mo na ayɛ krabɛhwɛ saa so sida awahwɛfoɔ ne atiefoɔ nyinaa momfa phone na momfrɛ obi mfrɛ obi na obi so mfrɛ obi monka nkyerɛ mo sɛ ɛnɛ deɛ sida awa yɛaba ntɛm na yɛne mo ɛba bɛwɛn akɔsi sɛ nondu bɛbɔ ɛbɛyɛ kakra yɛbɛbie telephone no atom na wo so wo de wasida aba na na dwumadie no ɛyɛ full package na na nyɔntofo aba fi ha no ɛnyɛ asɛnketewa ɛmosra di ɔmo akyi enti afiefo nyinaa mo nyinaa asɛmpa nipafoɔ ɛne sida awafoɔ ɛne Sompa TV ahwɛfoɔ nyinaa no moma yɛ mmom na yɛne Awurade ase afe nkyɛ ba anso ɛnyɛ nipa nyinaa ɛna ɛto hɔ enti saa berɛ yi deɛ yɛho anyɔntofoɔ sida anyɔntofoɔ akɛseɛ apaberefoɔ a ɛnɛ ɔma bɛbie ha ɛnyɛ asɛnketewa ɛyɛ adwa power wagye n'adwa ɔno na ɔde nnwuma bɛadwa ma so a ɔto sɛ bibibia bɛyɛ fine ɔno so ɔwɔ fie ha sɔfo maame juri ɛwɔ fie ha sɔfo maame juri ɛwɔ fie ha saa nso so na Mrs.
ɛyɛ Rahel team so ɛwɔ fie anyɔntofoɔ no bebree gu akyire a ɛbɛyɛ kakra wobɛhu sɛ ɔmo bɛba ɛyɛ minister ɛyɛ Faustina ɛwɔ fie ha saa so na Devlin ɛwɔ fie anyɔntofoɔ no dɔɔso enti saa mmerɛ deɛ ma menyae kasɛmo no ɛmfama adwa power na adwa power ɛmfa yɛ nwuram saa mmerɛ baabi bi ɔwɔ biara no hu sɛ nyame no wadi ni yɛyɛhwɛ afei nipa afei wafiri mu ɛna ne yɛ mom ɛmkamfo awurade adwa power Papa to you handle council no Papa me da se nyame nhyira o nyame nhyira tiefo nyina obi bia sidafo nyina nyame nhyira obi bia barabo sharabaraba le karabo le handadabo sharaba le bradabo sharabaraba karabarabo. Thank you, Jesus. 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 One Pampaswa Udiana Dui Yada Wasioda Enumreya One Pampaswa Udiana Dui Yada Wasioda Enumreya Pampaswa Udiana Dui Yada Wasioda Enumreya Pampaswa Udiana Dui Yada Wasioda Enumredu Funyankopon Yadi Waye Ima Yemina Yamomi Atwa Wampempeswa Udiana Dui Yada Wasioda Enumre Wampempeswa Udiana Dui Yada Wasioda Enumre Wampempeswa Udiana Dui Yada Wasioda Enumre Yasa Yada Wasi Enanachiya Yada Wasi Yadeni bibiayo Yada Wasi Yefri Amunina Yada Wasi Awadia wayo Yada wasio asasa yada wasi Oda mekasie asasa yada wasio asasa yada wasi awadi awayo
Yadawa Sio Shewu
yɛmmɔ yɛn nsɛm baako ma Awurade. Fra wo nua awɔfo no so na wo nua bi so mfɛ ne nua ka kyerɛ ne sɛ Awurade ɔde yɛtwa firi January abɛsi December no Nyankopɔn saa yɛyie. Saa bere yi deɛ yɛbɛto a yɛyɛ nnwom kakra ma Awurade. Ɛfiri sɛ Israelfoɔ no to atwa po kɔkɔɔ no ɔto a yɛyɛ nnwom ma Awurade. Enti yɛnnua ba Faustina ebema yato ayeye nyum kakra ma Awurade Nyankopɔn. Hallelujah. Baby awo bia wo fiefie mu bia. Se wote wo se obetime gina ho ye to nyum edi asa kakra. Ahye Awurade animonyam. Baby awo bia na wo ba wo semsa. Ba wo sem na nyame ye bia ma ya fi mu nyina. Ye hye nyame animonyam sa. Hallelujah. Baby, I will be about Sompa. One mom. Oh,
na uyo yasamenyina yasamenyina kase ukuto na uyo tia wawadobe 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 ni adobeni wawadobe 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 adobeni amini swatna menena halato mafa Jesus madam fopa awawadobeni adobeni swatno mini swatna menena halato mafa Jesus madam fopa awawadobeni adobeni awawadobeni awawadobeni Yesu doyo adobeni Yesu atina amenena nanto mafa Yesu sa madam fopa awawadobeni adobeni enti tatalasa wawie tatalasa wawie tatalasa wawie ikwaji wejuba yetu tatalasa wawie tatalasa wawie tatalasa wawie ikwaji wejuba no eti se wanka meka suye meka suye oh se ufaria ene meka suye meka suye oh se wanka meka suye meka suye oh Yesu Yesu wa teme kwa oh mama mademe oh se Yesu Yesu wa teme oh mama mademe oh se wanka meka oh momo aye meka aye Yesu Yesu ufaria semo ah meka se Yesu enti samun kutu na mini wayo zabi mwini amena wasio meka ogase atera sami kutu waine mini wayo mini amena wasio meka ogase Tabaya rito nyame maya rito susu maya rito badana wasa unya tabaya rito ina foya rito kepo rito badana wasa 2026 rito maya yoni yepo badana rito badana wasa unya tabaya rito ade maya rito ako maya rito badana weti my Jesus Christ piano efifi papa my Jesus Christ piano eso papa mo ene nyamiasio hallelujah mo ene radiayo hallelujah mo ene radiasio hallelujah mo ene radiayo hallelujah my Jesus Christ piano efifi papa Jesus Cristo Sompa papa hallelujah mama yenye radio hallelujah mama yenye radio hallelujah mama yenye radio hallelujah let's see the person
wɔ fie hɔ ma Awurade Nyankopɔn. From January to December, ma many papa o hwɛ me a wotie me. Asɛmpa nipa hwɛfoɔ ne etiefoɔ. Cedar awa hwɛfoɔ ne etiefoɔ. Sompa TV ne Sompa radio hwɛfoɔ ne etiefoɔ. Mo a mo wɔ Facebook no so. Deɛ mepɛ sɛ me ma wo hu ne sɛ. Yɛne nipa pii na hyɛ afe n'ase. Na ɛnɛ ɔmo wɔ hefa. Enti ɛnɛ me bia tatafo na tum. Momfa studio lines ne nyina MTR. Momfa nto ɛyɛ screen anim MTR. Momfa studio lines no ntum. Obo ha me ma kwan na wo so wafrɛ. Na o waseda bi a o de amawrade. Saa nso so na obi so ayɛ papa no pɛsɛ o ma na fisha pa enye tiawa na nipa dodo na entime mmra so bi. Na ene afen encheba anso so emonsem no edoso. Sabre dia me bie tatafo na tum aye studio lines no montie nhyehyɛ no ofra mesra sɛ obe lowa o radio set anasa o TV set no sɛ utie wo ho a mayi wafiri so enti opa ofra ya no wadum no o kasa wie a ananyum na oto anasa obi na oyo papa na o ma na fisha pa tiawa eye nyum to so na ode da Awurade ase atiawa sɛ o da Awurade ase atiawa numbers ni eye 0551 931 931 0551 931 931 ɛna 0548 931 931 mechia omona sambane ofosu aboaje ene kokose chief structure ena kwantabisa nation lumba mechia mo bebe bia mo bia ma bia tatafo na tum oso betimi aba so bi ena oma na fisher party awa se o da Awurade ase atiawa se o to nyum so atiawa ena nyum tofo agufia de omo amogu achi no ano be ye hye e wo fia enti oni ya nwan kosi se bebo no ndu na obeye nhira ya bia tatafo na tum. Praise God. Praise God. Papa, udi ni babi okasa freo. Adia na okan ahwefo na tiefo tio. Amen. Ya mishra papa. Praise God. Hallelujah. Mama, odini baby a okasa free. Within the Sarah, make us a free yes. My name my catcher radio that was you. I am my Amen. Oh, amen. For yes, ya mishra mama. Praise God. Obeda no ho kakra o lines no. Even no papa odini baby okasa free kantika. Dan ho kakra na wa homa no twetwesi dan ho kakra. Ye dan ho kakra. Oh, benton kasan kona san brabium. Praise God. Praise God. Praise God. Hallelujah. Odini baby okasa free papa. Me catch it papa pushing. Na adia na oka kire Awurade. Me get a radiation. Mo Me baby I'm going to stay at the no and get to future there. that's Get what you put say. She could get them as sufficient. Say the baby you know can have. I think what you so young to be young culture of about that. You can young women they get the papa. Papa to occupation Facebook about this channel papa if it's something much and come to the Kenyan and Kenya. The people change stuff more that get the pay. amen. Anyon for ya na muso maje so praise God. Hallelujah. Oba fa hi na okasa free na ahwefo na tiefo tio. But make us a free Thread there. The baby as you have no one. Ite nyame atepa meto no kakra ye Awurade ginaye 2 year, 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 2
I am a from me. I hear the one. I am a son, I'm a demand. If I were to get your money, if you want to here, and I do not like you. You am a dear. Amen. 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 Praise God. Amen. Udini babi okasa free. Konom ahwefo de tie vote o. Pastor, you will be to radio. The number radio so the baby. Fama rade fa nyom no me rade. One person, Amen. Amen. Praise God. Hallelujah. Papa odeni babi okasa free na dia na oka. Praise God. Yento nka o. Aha, fe de dan ho kakra kasa ahwefo ne tie vote. Kasa. Ane kasa yeto nka. Oh, so na yento nka online no twetwe sisi. Praise God. Hallelujah. Oba pa odeni babi okasa free. Pastor Deborah, me kasa free amasama. Deborah, amasama ahwefo na tie vote o. Dan Pastor Nyame wa ebebe amane na mefisia. Ni hu nyame nka. Amen. Timbra e started sa hwesita aha. That's right. Just nyame ayama me mebusia de da. Ebro magi na mentria so. Amen. Ntimi ne mebusia nyina efinya na komem. Efi da na ase. Ana ase ni kabia na ye de mawo. Yada da so yada wase. Amen. Sa nyame afa so na ye se ayensira. Amen. Amen. Praise God. Hello, odeni babi okasa free o. Ahwe vote o. Pastor your friend be na tapia me kasa free kafo. Tafo. So me den nyame ase se da ye boni ni afufu ji ase nyina. Ene membusia ya da so ti ase. Kasa ase dan nyame. Amen. Amen. Praise God. Hallelujah. Can you count odeni babi okasa free papa? The Casafi Kumo show. Your frame opening. Metro number 1 year. Eja opuni to nyom ye rade. Unya miwasika ye ibri. Unya miwasika ye ibri. Ifri ingu. Any madina. Unya miwasika Ibi Ifimimu Mo Any Masita Mo Unyami Wasita Ibi. Hallelujah. Amen. Eja poni nyame ajiwa seda no dodo. Praise God. Praise God. Hallelujah. Oba pa odeni babi okasa from amen. Yes, because after I came here, Matayoko. Matayoko. Yes, we will graduate. Mo. Me there are just say what the name they do get 2 ways. Mo. Amen. Amen. Sir. Amen. That what boy who buy. Radia ye. Amen. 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 Praise God. Hallelujah. Odene baby okasa free o. Especially the baby akosia be kasa free bo. Aba akosia hwe. Let me ask that by you to Fatuma Rade. Papa, let's be number standing in a
say me to shrink it, me come anyway, ye. If you may come at you, when ye, I was saying in a yama, when not for phone in a yama. It is sending a pepper. I can't only get in a pepper, and to make it I am fat. I come to catch up on and say, take a son, I walk a D. And if I can say, who can be more than 1 young saying, I'm the say, what say you say, I say, anyone young one. You be seeing it when Yamada. Mama me koso nyame me koso me nyame mama me seni bien nyamda amen Amen. What to you mama David or Bible? Hallelujah. Praise God. Hallelujah. Can't you can odin ba bi okasa free. E de no nya ma radio. Also free. Free ebwa IK. Mo. Eso me demasiado para mucho. Papa fire nyom to. Afida poria na ye Iradiye ikuni na pako amaye enkuni mjuna ye betu enkuni after na ye betu 2025 Iradiye ikuni na pako amaye enkuni Hallelujah, Papa. Praise God. Hello. Hi. Good evening. Even though, mommy, we didn't have your casafro. Tamale, Diana, can you foot you? Amen. That's right. Amen. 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 Praise God. Hallelujah. Catching can Odin Baby Ocasa free. I can say at Macopodia. At Macopodia, I have phone at you for you. But okay. I have phone at you for you. It's not to look at Castle again. To Nina share to share Radian when you share yes. And I see from you. Teusha Yisra, Ayadama, Simame, Teusha Yisra. 2025 food, Simame. Jesus. Teusha Yisra, Ayadama, Simame. That's right. On your Yamaya Timo, so up to home what kind of any Bushina, Cedar Bushina. Amen. Yet I don't think home. Amen. So I didn't want to open up in 2025. Amen. Amen. Yamisha Papa. Praise God. Hallelujah. Oh Papa, Odini Baby Ocasafro. Casafri Abraya Mose, your friend Mata, Papa, Yamisha. Amen. Papa made the Matibang now by the to share Radin. Dana, Sina, the council. Come for Radia Dana, ya come for no. Dana, Sina, the come for no. Come for Radia Dana, ya come for no. Yamia, Yabida, my catet, Dana, Atumwe. Dana, ya kafuno. One nyamio, dada, nyamio sayeya. One nyamio, dada, nyamio sanaya. One nyamio, dada. Papa nyamio. Amen.
Sanyo no eto sana na won so o de wa no bonse nku no na musa o ne mto a sa na e no bonse nku no wo mama nyame hira praise God praise God oh ye radio ayo radio ode ye free January abesi December no sa nyame no na ye da na se ye to ne hello hi ode ne ba bi o ka se bro ahwefo de tie vote yo good evening hallelujah kasa wona ahwefo ne tie vote mentie wo ho kasa the bancho makasafia zama enzima ahwefo ne tie vote bancho pesa betu no ba ko danya ba to danya me ase edankama ale edankama edankama ale edankama edankama yama ale edankama edankama yama ejamiya umo edankama ale edankama edankama ale edankama edankama yama ale edankama edankama yama ejamiya umo edankama ale edankama edankama ale edankama edankama yama hallelujah amen nyame shira fawons ma praise God mama fa bam yenu pa na yensan enya dan kwa commercial break mra praise God hallelujah odin ni baby o kasa firi wa hwe 40 o ne fa so me kasa firi asago na kasa ene just come ma kuma so me yam amen just amen ajasa yada na se amen so ma ye die wie afi what say no one cry opo ye fa ho ba ma ye amen that come keep me na amen amen mama nyankofo shira praise God hello kanti kan odin ni baby o kasa firi o amen kasa firi hello mi kasa firi mi ho papa mi ti wa hwefo nye ti amen why actually or have a dream amen international amen papa nyankopon so hira papa se na wafre samre idie me pesa me ma wo hwame a wotie me ofi ho de enti a esese ye da nyankopon ase enti na wotwe nyina me no ka asema mato din wo poto kasem say thank God for his mercies na nioma bebre onyame moburu hunu ni na doye efri January ebesi December nioma nyankopon aye ni fidi sonfo fidi awrade age wa fri mu okọ na yeso wompa so utu kwan utu ka uteme ko ba ye afe no January to December awrade no wedding ye obi ti fie samre ode awrade asese yade bia osofu yima betranse obi ti fie ene ose yade bia mekunu eyare ye enye awrade ne san ne yade a obi so tie me ose ne yire bi yare ye enye nyankopon ne sam yire yare aka ne ko hyefom obi so hwa me obi tie me ose enye awrade ne hu me ba no mobo a ka me ba na bodam enye awrade ne hu me ba no mobo a kaka no twifa ne so no ko owuye enye awrade ne hu ne mobo a kokọ emergency no ye de oxygen si ne so ye de life support si ne so kan na ka wa mabiem obi so sa brabo no be ya den di obedie ne di obennom aso kwa awrade ma ne nsa so osofo obi adwuma nyina ja tomu o ja hye wamfa hwe obi fie hye wamfa ntoma ba kumpo aso nyankopon afra na ntoma
enti twere sam sɛ yɛnhwɛ sɛ ne ewiemu esukoko ɔno ɔmpam aso nyankopɔn da ɔfra wɔn ntoma ɛnɛ obi sɛ ewiemu nnoma nyɛ adwuma ewiemu nnoma ni afuo aso da biara odidi da bɛn na wɔahyia sɛ anoma bi anaboa bi sɛ ɛkɔm de na ɔnyɛ aduane nni ɔsɔfo nyankopɔn a wayɛ ɛno na yaba nti sɛ wokan nyankopɔn asɛ wɔ mabusɛm na 17:13 na ɔse ɔsɔfo yima bɛka ama ahwɛfoɔ ti ɛne nti na nnɛ yɛse Sompa TV Sompa radio ahwɛfoɔ nyinaa moma yɛmmom na yɛnto nnwom Awurade moma yɛnna Awurade ase yɛwie nso so a nipa bi so a waboa yɛn no saa abere yɛmfa fon frɛ wɔn deɛ wobɛtumi akɔ ne fie na kɔda no ase ɛma na afihyia pa na Awurade afa no so ama wɔn nso so baabi a wabɛdurue ɛnyɛ ɔno a ka ebia ka wahyɛ wo ho akɔmfo yɛntie nyankopɔn asɛm ɔse deɛ ɔde bɔne hyɛ papa na mu no ɔse bɔne mpa ne fie da o deɛ ɔde bɔne hyɛ papa na mu no enti obi hwɛ me obi tie me ɛna nwummerɛ yi ɛna ahomakyɛn ɛna wie anɔpa yi ɛwɔ Sompa TV ne Sompa radio papa onyankopɔn ayɛ wo nyina deɛ na ɔde bɛhyɛ nyankopɔn animonyam afi kwa wieye deɛ na ɔde hyɛ n'animonyam obi so hwɛ me obi tie me deɛ nipa so yɛ wɔ no deɛ na ɔde hyɛ n'animonyam sɛ nipa no uyi ne boni ayɛ anaasɛ wo sɛ ne din twerɛ sɛm ne sɛ deɛ ɔde papa ɛhyɛ bɔne anamu no 2026 akwantuo no ɔse bɔne empa ufie da hallelujah amen enti na ya kai de onyankopɔn ya ma yɛn na ya san ya kai de onipa so ya ma yɛn de sese ye hye nanumonyam no moma ye mmom na ye hye nanumonyam yen kan First Chronicles chapter 16 verse 34 First Chronicles chapter 16 verse 34 ye wie pa ya beka Psalm 18 verse 1 to 6 na masan ya akɔ na dwumadie no dɔɔso na ɛna wobɛyɛ nhyira ɔsɔfo yɛntie nyame ɔse mona Awurade ase na oye na nadɔyɛ wɔ hɔ daa ɔsɔfo ɔse sɛn mo mo fie ha no monye so na fiefo so agye so twɛsɛm ne sesɛn ɔse yɛnna Awurade ase na onyankopɔn yɛ dan oye na nadɔyɛ wɔ hɔ daa MCR momfa nneɛma no bi ntoto so ɔsɔfo afi we yɛni bi na ɛhyɛ ase o ɔsɔfo ɔmokɔ asɔre sɛne yɛ nyina yɛ kɔ bi na ebi yɛ muslimifoɔ edu fiada ɔmokɔ den ɔmokɔ masalachi obi yɛ memene da akɔhwɛni edu memene da ɔsɔfo ɔyɛ den ɔkɔ na wakɔyɛ den bɛn ɔkɔdi homeda obi so kɔ kwɛsia da asɔre obi so kɔ anananom som anso so hwɛ ɔkɔɔyɛ no hwɛ de ka nipa na atete nipa nam na atete no enti bra Facebook no so na hwɛ Sompa Facebook like page no hwɛ de ka ye we your man Ghana mu ha ya o ɔkɔ ye ɔkra sɛ ɔkɔ 2025 no wankodu anso wo hwɛ me a wo tie me no wakodu ɛtɔ da yɛ se bus na wo ti mu a bus ne ye wɔ bus na da so nti ne ya atwere gu ho no VIP ne bɔ ho no ɛsɛ yɛ comfortable anso wakotrom one man one say wankodu anso nyankopɔn ɛde wo wakodu o obu firi wiemhyɛn anso wiemhyɛn no ate atɔ ama nipa ahye nyame fa mo kransie ya mabusua hyɛ den o ya ma abusua hyɛ den abusua no wo wura mfi da abusua no kaya abusua no ani abresa kokɔwa obi kra ya fi ya wankodu nioma ye yi kyerɛ nyina ya nioma asi wɔ 2025 mu ka munumu ya minshraw engineer adwa power hwɛ ka na otimu no wankodu hwɛ ka ne mienu na aka abomu aka yɛsɛ mek tontoro wa afi ya enemo hwɛ social media na wɔtwe ya Anthony Joshua
eyo kofo waji din o se oba ni nchi ewa alatamam Nigeria de ye ni trainer o san ye de ba ni first aid ni na down for pa omo sike nyina omo owuo omo peche waja ni fie papa bi ewa buruchire US man waja ni dollar account no ni dollar account no o waja no ho o hwe we tanka ene VIP o my Ghana mu hwe nipa moja na egu osa no afisa wo ye nimu o 2026 no so eya kwantu eya journey timi bisa se obekọ akodu every say ye nipa bi na shafe na se anso enti na ene bresu senguma ne se ye na urade ase no ye na doye wo da amafo na hye ho amawonsa mo amohwe TV no nipa no me se o ko ura mo chiro a yemfa nipa ni din na hwe no biomo yemfa din na hwehwe ubiomo yese normal ben obo normal na yakotwe ama yenka Psalm 18 verse 1 to 6 eno ana Sompa TV ahwefo eni Cedar awa yaka bom se momma ye na awurade ase na awurade ni ye di ne yie ebetimi aba se buru nyai unya akụkọ ba akumpo nweye bro nyai unya atade bi nhye unya mpobo muru bi nhye anso onkwa na nyame di ama wo no ka che o mane se mo da awurade ase o mo da awurade ase efese awurade ne wo adi ne ye ka obi apese onya ka tom au hwese nipa bre anya ka no hwe ka na wieye ka no na da nsuo mo we yo wa binsuo nyame mfo mo kra nsie awere hosem fia baby obi so cry fia baby a ono so wakoka ono wako waka kan mu no wankodu enti wo hwam ya wutie me wo se nyame nya hwe ma wo 2025 me basa me ba be kai wo se nyame one wo adi ni ye fia baby obi so ka akoshe mom a driver for nyina ni a driver for yire no ma driver for ma ni nipa etwika wo ma mu nyina metifo nyina wo se okọ to dwenum de awurade ase ekwan na de bia o fa so hwehwe koba no sa akwan na obi ko ya wa ma yentie de sam se ka o se awurade ma ho oden me do awurade ne me botan ene ma bankese ene me jefo me nyankopon ene me botam tima me dwane kotoa no me chem ene me nkwanje aben ma ban tenten me sumi fra awurade ono a ofata se oyi no aye hey na oje me matamfo ensem oje me dia ben matamfo ensem oje me hefa oje me hefa hallelujah amen owu ahoma be bare me na oseye twifa me so se osuhwamo asamado ahoma yedan twa me ho kontonkron owu afidie behia me hey ma ho hiafo me sume fra awurade nyankopon na metia mo fra awurade otemene na asole fie sorry fie hallelujah me kai kakra ukọ na yeso yade bi ebo wo sa yade kro na bobo nipa muko review no ukoto won wo san ko the next review no uko ye no yese we afrim hwe hospital uko die we dampa benkum so da nifa so wade be che no bo na yede beshit no akatanity so enti die mu na ye na awurade ase ye ko yade ampaso no osofo ukọ eye teaching hospitals ahodo ade ba chi bia na ye katakata beshit kata nipa so na ye twe wheel no na de nipa tututu onua na okọ no bra Facebook no so na be wo he TV no na wo utie radio no de ko Facebook na ko hwe me kai ka o de awurade aye afia o abusua ikra asa omokọ asori aba
kwa sorry aba enya bone obi akotwi solokwa ma de ache wakwa aba obi aburu da kwanche yo bibi bone anto no anso wona wo se wo fa kwantempon no so no o kwa aba no onua na woboto no mu o sikenina na wie yese boto nyame mfa nipa kransie nyame hu nipa mabo eno na meka nipa se afi foforo no ayekwa wura mu no emonsem ewo he eno na nyame de to makoma so se Sompa TV ye bibi eye Sompa chede ye yama moburohufo ye yama ekunafo ye yama wusia nyame de to makoma so se meso memra na mebe kasa hu bi na nipa nseni sika famo awurade adwuma na TV so amaba bosome mako ngotwe ni Cedar our team enye kaketwa obi oba TV so bisa no obi okọ radio TV bia eyeka enti ka me ba be kansika ka me kansika sem se ka ya bono ka mumu aye na ye ntue bi na enya asem ketwa anso so no oso ye nyame de mana ho na odi bibia manyankopon na onyankopon anya dan ansha na nam eno nti na medi kan no ka tro se ye nyama awurade efisa bebe bia nyankopon na akoma wo pa eye ekunafo a emunya bibi ni osofo menya ye friends me maso babipa esene me ade ye friends audio bi me botie ya na me forward mass of mama o se nipa eduru afi bia no o man aduane die no se nipa na wu enti afi we bronya ni twam nyina wo ni die ni kunu susu ni ho enti o so chan de ya enye se na ye bantama ka me friends o mehia me wasore dan na o meje nuama obi bronya yi nyina obi ni die o di obama na aduane no nipa na afirim di oba boa no di oba send ne mobile money no onti ase enti yentie die eye Exodus chapter 22 from 22 no ka 22 yentie die nyankopon ka na the 23 na aka ho enti na me ba me ka kire o se na otwi twam wi a Sompa chede no osofo atwam Sompa fo mo yo ma de dada me my station ade o mo ye dada o send sika won send o de o mo kan se nipa o mo peso o mo ma o mo nuama no nipa no doso enti wo so fa wo de kakra no be boa na enso nipa dodo na so na yemfa nso nyankopon hwe se nyankopon ma yo ho bayana wase monhye oba kunafo so ana wusia bia so sa wo hye won so na so frame a tie na metie won so frame na mabufuo no ayede na meden krata makuna na moyire no mususu adane dane kunafo na moso mo madane awisia enti maame ne papa wutie me a Christmas wadi ne fefefe no yesi children so mahodo no wuntimi ntuka nkoho wonni adaje enu nti ne yesi se ne bimbre Sompa ha na Sompa for third and omode children so mahodo na first no across Ghana baby a Sompa obi esu obi amra free na so for me hwe bi dompa omo che last year Kumasi omo che buro nipa 3000 me hwe me yam hye me na me se enye sika ketwa was send ready dia to makoma so say nipa wo so menu mienu mmoa bi enti yentie de Psalm 41 na eka Psalm 41 no amekan na me pese me say ka fi say obi a pese 2026 akwantuo no nyame mo na ho ban nyame mfa no nkodu na me bisa say ebe ye den na nyankopon abo ho ban na yentie dia wo ya nyame beba ho ban wo ya nyame be je wa firo ha no yentie bi osofo inshirane de odwene mobroni o inshirane de odwene mobroni ho arade be je no de ban daboni osofo won se yi daboni na atotototo nipa no okra so wo kwa aba aso wankodu o se nyame be je dabonim osofo to aso arade be hwa wo so na ama no enkwa arade be ma wo nkwa na wo hira na asase so oso be hira de wo yeso na onyi no nhye na tan hey na chese nyankopon no ka kire yen se ye wara tanfo adwa power o watanfo sofo mame juru watanfo devil o watanfo enti nyankopon so onu yi wu nhye de ben watanfo nensa awurade be wo ano yade em o se yade soso wo ho nyame ka kire se yade wo ho ye po aduane a ye die dodo no aye polluted food osofo ni petimu ode ni pa ton
yade ema nipa to asofo nuama nipa di badwamu no a nipa ye to die no bebre nya nuama papa enti anya wrade na bejewa ena nipa bonefo so Psalm 91 so ka yade dom enam sumu ensayade esayade awia obi koda onyare anadwo bombo obete yese na komante nyankopon se sa oye we no ma ekunani no bobro sa anadwo no anadwo bobi aba oba no so no aba ukro so no aba oyede so no obejew yade oyade da ho nyina obedane amanasi ne yi asafo ya nhwe ya friends Proverbs 11 no ya Proverbs 11 no ana ya 19:7 no 17 wi ansa na ya 11 no ya 17 di obi ehu se me pese odi bibi ya dan efam na di ohunu mobroni mobo no di ohunu mobroni mobo no o de fam awrade na di odi ama no no be hye no anamu enti obi bia wo se ni Sompa chede no also the farmer rade or the farmer rade na erade be den erade be hye na nam erade be hye wa nam amen and no friends of faketo abeje kase no to send kitu abi o send 1 million 5 million 1000 200 500 na erade hye wa nam billions na erade hye wa nam dollars na dollars na bedwa and obi team was so $20 ne den ebaba nso so ale numbers na good screen so obetimi ayeden afa ofan asani sese ya na yehwe Proverbs 11:25 no what say Proverbs 11:25 me penipa bi amon sani sese na mon frame na me na mo bompai mesre se me be wi a me bompai amamu amasani bi dada me ne mo nya bompai no me send me personal numbers na aguso me pick lines in the for 1 hour. And when they are more sending Cecilia and a person many or more bompai. You be say ko fesu say be year radia ye biomo. You be year radia ye ni nyom tuo bio na me person me pick course kakra. Me person ni pe bi 2026 akwantu no. Uye bibi me rade na rade mo ho ba. Ye ntie de rade ka. Enshira kra be doris rade. Na de odi ama na de oma binom men no na obi biara aboro nyaye be ya manfo di komu yi obema nipa bi adidi amen obefre nipa ntoma no nyankopon so wo so obema 2026 ye ewura mu yi obema wa amen obema destiny helpers abawa brabom obe create avenues na obeye den obehye nyama papa ba osaso Yansha James 1:27 James 1:27 Sabre die monfa Sompa chede na mesene nguso na ofa na wasene na wafre na me no abompae onyamesomo ehotie ose onyamesomo ehotie na hu nifo wo agya nyankopon anim agya nyankopon anim se obi kwa akɔhwe anwisia ene akunafo ewo na ho hiahia na oyi wo ho firi wiase nkeka hallelujah asofo obi tie me ni ha nyina yade baako a ayɛ den wo no so etimi ɛsɛ o tie me ewo aburokyire opadwuma papa oni nipa nyina na kwa aburokyire aso onu nya adwuma papa da obi kwa fale ne tax aninsanka home office letters bebe bi ayeka obi ba ko gu aburokyire ni kru ne yere mfinhia pii nkrata aninsanka adwuma sika wom credit hours no nya ene awona ba Europe awona ba eye manoso negative normal enti yanhwa ye wa ha na toda kro bi pese yedum your friends 16% yedum no 80% yedum obeti awom eye -4 -6 -8 ansoso no ne nuama nkoyi nyame beti mi aye me pese fa phone na send bi mbra se me de beboa Sompa chede no o so hwe me ebia yade wakoyade ache wo how bi ya wosem obabi bronsam afa no nomum obabi wa wo na to Christosum wa wo na to Islam sum wa wo na to abusia papa maso bronsam pese o se no kan ade ye de no gusika no se na send ema Sompa chede na me no mo mpaye o pekra o send kura na o de send kura mfre o kagusu na hwe de awrade beye enti normal ni Sompa chede normal na sofo yima babo amahwefo omo amutie radio no omo hwe TV ne de
ɛno na da screen no so no ɛyɛ 0598 559 802 0598 559 802 number tosu mieno 0241 272 990 0241 272 990 numbers two ni nyina send number na sika no bekona baby bia edi a beba ye Terra One Media anasa Brothers 4-star Terra One Media anasa Brothers 4-star se dina masana na normal no wa mese no o sene a eko bebe foforo meti normal na so biom 0598 559 802 0598 559 802 number tosu mieno 0241 272 990 0241 272 990 obetime afre sabrede MCR azuka bema oba beboa na ya peke course no na sabrede studio lines tu ni nyina obetime afre studio lines no manfa studio lines no so ento Sompa chede la na nchen na mo amohwe TV no emwo wontem eye 0551 931 931 0551 931 931 and I say 0548 931 931 obetimi abaso. Praise God. Praise God. When to me anyina so when to me anyina so yanka like to praise God. Praise God. Man tie ho radio no so dum o radio na na say TV na kasa na me no mo mpa ma me odin. Praise God. Man tie ho. Hello. Hello. Oh, when to me anyina so also bet me abo awurem. Praise God. Praise God. Ojira so. Leba cho good evening. Odin baby okasa free wasani bi. Leba cho wasani ni sisi ana. Leba cho Odin the same. Leba che di ne ba di material mi kuntu na pere. Oh, that be Odin na maybe sir. Leba cho ya same Bridget Mensa. Your fraud there by time. Leba okay. Odin the same. Bridget Mensa. Bridget Mensa awurade asemre mu ma se na ya kenkai ofi hai se na nyame asem se amen. Bridget. Praise God. Hallelujah. Odin baby okasa free. Asefra be. What say no there? Aka awurade ma wasem mre mu ma no se ne ene twere sem se amen. Praise God. Praise God. Hallelujah. Hello. So Odin baby okasa free. Nikasasi asema taneli. What say ni bi? Me no bompai. Awurade ma wasem mre mu ma no sene ene ya kenka twere sem amen. Praise God. Praise God. Amen o papa. Odin baby okasa free. Ojira so Odin baby okasa free. Azuka bema mo ba hwe lines ne mayen mo ba hwe lines no mo ayen. Praise God. Hallelujah. Odin baby okasa free papa. O William nitato amasama. Amasama papa wasani bi. Nitato Odin the say. William say. Me no bompa. Awurade de entia wakwa sene sikai.
ma emere mu ma no se na wasem tie. Amen. Praise God. Hallelujah. Amen. O ma me odini baby okasa free o. If I saw papa, friend Auntie Maggie, make us a free tepa. Tepa, Auntie Maggie. In fact, I'm a sandy with a dada. So, Miss Rabia, me now. Aha. Me na sa afọ ni nyina me pon free so na momom frɛ me de me no me stere ni nyina na me no bɔ mpan. Auntie Maggie tepa. Awurade ma die nti a ɔde sɛne sika yi emre ma wo Yesu dem. Amen. Also betimi afa phone o sɛne a die nti a o sɛne kaguso ebi a wo ba o mpɛ sɛ o bɔ wo din kura o fra na me no wa bɔ mpan die nti a wa sɛne sika no. Praise God. Praise God. Praise God. Praise God. Me no bon paye dientia wa seni sika na Awurade ma ne mrem. Amen. Praise God. O deni baby o kasa fro. Sancho Emantema. Ama. Papa na Sunday ama ene ma Sunday. Ene wa Sunday sisi ya. Aha. Me no bon paye. Baba me papa yin so warwe. Me no bon. Bon paye ma me na me yan paye boy ya sapa. Mate. Awurade wa fena ama. Oso hia yaresa. Oso ba wo wa onipa na firi yare mpa so san wa fena yade. Ne ba awade so ma ne mrem na wamfre eni adanse. Amen. Da ye be bie Sompa chede adanse wo si da wa so no behu omo ye bi adanse omo de baba. Praise God. Hallelujah. So Odin ma. But nkasa free. Nkasa ye. Oka safrin. Ye. Wa sane. Pachai. Sisi ana. Pachai. Awurade ma botantia wa fon dia sane sikei emre mano wo Yesu demo. Amen. Praise God. Hallelujah. Ode ne baby o kasa free. If I saw make a free a book estate. Mary was able ma send this here. Mate. Ya me come on so study me. E card da so me ba so no mensa wo nyini nyina e fi ho e wo Yesu de. Awurade botantia wa fran e dia sane sikei. O se e kada no so ne ba so atonsa no mu Awurade gye no. Awurade bie kwan ma no. Tuane ka no ma no. Hwe sika ma no. Ne ba no so Awurade fa onsa ka no. Wo Yesu de ma insanu mfre ne so. Amen. Praise God. Hallelujah. Papa, o deni baby o kasa free. But I'll begin to suggest this. My friend be 50 cities this year. Ya me shira me no bon pae. Awurade die ntia wa kwa sene sikai. Awurade gina so fa bie kwan ma no sene Awurade wasem se. Amen. Amen. Praise God. When to me anyina so san kobra biom. Praise God. Praise God. Praise God. Ma dum o radio na na se o TV volume no na menton ka ofia na me no bon pae. Metie o. Ah. Ipocho ya send video. Ba sene sis. Ya send video. Odin. Ya friend Cynthia ya send video sisia. Me no bon pae. Awurade wa friend Cynthia. Na koma so ade. Ipocho ni pa na mo ja mo se na ha no. Wo Yesu demo yade a eye moja broso moja mu yade intimo yade ni nyina ntunyina wo Yesu demo. Amen. Ya me shira. Praise God. Praise God. Praise God. Praise God. Went you man nyina so and the lines na high. Praise God. Hello. Papa odene baby okas metie wo papa. Ba so me yo ba. You say Mama Doris make a certain kranza. Enkransa Mama Doris was say no dia no. Me ba so ma send this here. Mate Mama Doris die ntia ode asene sikai me bom pai say Awurade ma ne mrema. Awurade ma wakoma so ade mrema wo Yesu dem. Amen. Praise God. Hallelujah. Odene baby okasa free o. Me ba so make a free. Ayatwa kwateja. Aha. Me ba so si ma send this. Me no bom pai. Awurade die ntia wasene sikai ma ne mrema no wo Yesu dem. Amen.
Praise God. Hallelujah. Amen. Oh, man, Mate, nyamebe pejao. Awurade wafuna santoa. Wase wakadem yade akana kadem. Awurade sane yade. Awurade twa aboafo so ma no. Awurade mana koma so ade mre ma no. Amen. Also betimi afre no man ni eye 0241 eye 272 990 metimu biom 0241 272 990 ena no man no baako so ye 0598 559 802 metimu biom 0598 559 802 Edian beba ya Tara One Media and as a Brothers Foster. Me no album. Praise God. Odi Mate mesra say ya mu low volume no mesra na emwa na mentemo kaye na me no mom pae. Awurade wa fana sika ya wa sani na koma so ade ma ne mrem wo Yesu dem. Amen. Praise God. Praise God. Praise God. Yeah. Odin ni baby okasa firo. Abajo bi mo bi ma sani. Mate. Me no bon pie. Awurade wa fra sani sikai bi so de boanyanka ne wesia. De dana koma so awurade yema no o Yesu demo. Amen. Praise God. Also so obetime praise God. Hello. Hello, Meteo. Meteo Meteo. Me be sure me wo ana no into person bo di amemo di no. Me be sure saje a mu ye no mu jidi se nya scam na mu ye na. David. TV dwumadie no na TV dwumakuo no nti bebe bi owo bi Sompa Media bebe Sompa TV anasa Sompa Radio wo bia eda ye friend say 1st January ko ho bia obo say sa nuaman enti na o hwe sika no bebe e ko no eye ndem no ye Tera One Media eye station TV no din na ye de send no enti no o friend na o send na nye Tera One Media anasa Brothers Foster men send ni nyina ko company no mo eye 1st January na chede no kwa afi bia ye enya afi wo kwa na ye enti hye na so papa. Praise God. Went to me anyina so. Praise God. Praise the Lord. Hallelujah. Odin ni baby okasa firo. Family conference ni kasa malizo. Hallelujah. Amen kasa. Menti Metoma seni vita kra. Me no bompire. Awurade baby bia wa fra wo bia. De enti a waseni sika no. Awurade mana koma so de mrem wo Yesu dem. Amen. Praise God. Also so obetime afa phone no. O de gina so na me mama fake we answer. Praise God. Hallelujah. Odin baby okasa fro. Praise God. Kasao. Mama no bompire mente wonka. Me no bompire. Awurade botanti a wa France ni. Awurade ma ne mrem wo Yesu dem. Amen. Also no mes ne tu ni nie. Also betimi offer de enti a ode send sika no kagu so no asende na ma na de di kan no sofo yima repeat 0598 559 802 0598 559 802
The number to us 0241 272 990. Number repeat it 0241 272 990. Of Osania, a dear beba Tara 1 media, and answer Brazos Foster. A yes, Sompa Chedia, Anna, ye boise, a beya kakraka, no obi or bebe bia or benyabi. Na da, a ye 1st January, a ye New Year, dano, a ye first come, a ye melkuna fonyina. Bebe bia, Sompa wo bia, okoha, oboka konya chedeni bi. Sanso, ene ye 3rd January. Yeah, cultural so me nyina ye be you TV so ama obi bia hwe bi de enti a wo sani sika na ya kagu so na wa sani sika se rade na nyame asema mate efa eye moburu ho ade yo eye okunani ade yo no oya meso meye bi na afia ye wura mu 2026 no fa jeme fa mama dance amafo bebira ye bi anya dance pi na fidie isu ye wura afifufuro mu a me da ko me bie lines atumo mo ye bie no obeti ona dance a omo no beba na no ye ma me ba ko so ye bie ne ba 350 eye 35000 ne zaka so obi so asene bi na ofre na o ma na asene message na wabone ni na bompa ti se de nura ebi sene a na omo fra emba no o sene fire na ma no so ye monidi na ye mompa ma no. Praise God. Hello. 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 Hello, meton ka odi ne ba bi o ka se firo. Beta je fem Afu mem. Wa se ne wo de. Wa se ne sisi ya. Aha, metime na obo mpae. Awurade botanti a wafuna se ne sikai so de boa kunafo ene anyanka no. Ma emre ma no wo Yesu demo. Amen. Also, obetime aba so praise God. Hallelujah. Odini baby okasa fro. Papa na je sin papa si Obo ase. Mi pacho ma chane me. Me no bompai. Mi pacho so fo mo pai ma me se mo je ki ya de ha me ta. Me no bompai. Awurade yade bia da wafona so. Moburofo ade a waye kunafo adoye no. Awurade fa sane yade wo Yesu demo. Amen. Praise God. Hallelujah. Odene baby okasa fro. Pacho so ma nti ya me ka si pa on the Facebook. Anti ya metiwo. Pacho na parents me pele kaka. Oso wasene. Si bon paye mami. Awurade wafra yare sika ya wasene awurade fa sane yade wo Yesu demo. Amen. Praise God. Hello. Praise God. Hallelujah. Odene baby okasa fro. Dana ho kakra na lines dana ho kakra. Wasene wo de. Asan. Me no bompa lines no monye. But entia wafra sene sikai ma ne mere man wo Yesu demo. Amen. Praise God. Praise God. When ti me nyina so ma me mfa foforo. Praise God. Praise God. Oh. Hallelujah. Oh, dene baby okasa firo. Because me din the Sarah me ka se free so. Aha, me too Sarah. Me sende bi na me sira Bible ma me me so bompa ya ma me me ensa. Abawa. Me say na ko process. Next year you be see won film beko. Mama Sarah o ma me de omo ba urade anim botenti a odi asene sike urade ma ne merema o Yesu demo. Amen. Praise God. A line no so ayesh. Praise God. Hallelujah. Odene baby okasa fro papa. Me no bompae. Urade ma botenti a wasene sika ne merema o Yesu demo. Amen. Praise God. Hallelujah. Mame, me no bompae.
Erade wa funa botanti odi asani sika no ma ne mmere ma no wo Yesu demo. Amen. Praise God. Hallelujah. Odin. Hello. Hi, Papa. Aha, kasa. Dana ho kakra. Dana ho kakra. Azuka homano haye. Mame no bompae. Erade dientia wa fra na asani sika no ma ne mmere ma no wo Yesu demo. Amen. Mame fa afoforo. Praise God. Hallelujah. Odin ne baby okasa free o. Better me kasa Me no bompae. Erade nsawo yade e wo sika e wasani amakunafo yi. Amen. Praise God. Hallelujah. Metie wo mame. Pacho your friend Samuel, Nacho Maseni Bisifia. Me no bompae. Erade obotenti a wasani sika ma ne mmere ma no sene wasam sie. Amen. Praise God. Hallelujah. Papa odin ne baby okasa free. Praise God. Praise God. Mention ka ofia mame no mompai. Erade boten. Amen kasa. Me no bompai. Erade wako aseni bi. Boten ti odi aseni sike ma ne mmere ma no. Amen. Praise God. Hallelujah. Metie wo papa. Hallelujah. Metie That Pacho, wasani bi. that Pacho. Me no bompae. Erado no ye yare safo. Wose obechi no e wo yare mpa so. Enti ma wasemre no e ma one na busua ne manyina. Amen. Also obechi mi asane. Praise God. Praise Odin ne baby okasa free. Metio. Me no bompae Isaac. Isaac wakoma so ade mmere man. Sika ye wasene Awurade ma wadanse. Amen. Also so obetimi afre 0598 559 802. Praise God. Hallelujah. Hallelujah. Odin ni baby okasa free. Pacho, you need the best papa. You need send me the other Kwesi Adam. My friend, Mame no mompai. Erade wa fra sika ya wasene so de boa sompa achede. Erade ma de wa kan fa ho e fa kunafo wesie ho emre ma no wo Yesu demo. Amen. Also obetimi asene ye 0241 272 990 0241 272 990. Also betimi asene. Praise God. Hallelujah. Pacho, we could reach about 5 years to 6 years. Don't pay man. Erade a oyen senchre ne nyankopon. Erade ma wafuna dance. Fa wonsa kama. Baby bi obia. Amen. Praise God. Praise God. Hallelujah. Metiewo. Papa, me tuma sending me. Me no bompai. And so maybe I'm not yelling. You're the much in a pie and cook. Erade oyen senchre ne nyankopon. Yema wafuna. Sene wasem tie. Amen. Also obetimi afre na mana na onso so waba so praise God. Hello. Metio. Hello, Papa. Metio kasa. Asenu ya de. Me no bomb. You kasa fi obuase. Awurade me soma wasem ko wa franche wo boase. Wasene ne de so de boa.
ma wasɛm mmere mu ma no wɔ Yesu dim. Amen. Amen. Praise God. Papa, me kwani masande me dienwa. Me no. Me mama miensa. Awurade nkai obaku nani ne ne ma miensa. Sɛ wasɛni Awurade ho mmɔbɔ no ma na asɛm mmere ma. Amen. Praise God. Praise God. Praise God. Mentie oho frefidie no ho. Metio. Hello, Papa, Mpacho, me send me dey. Me no bompae. Awurade ma wafuna koma so ade mmerem wo Yesu dim. Amen. Praise God. Praise God. Odeyo. Me no bompae. Awurade mi adwuma proma sene wakoma so ade etie. Amen. Praise God. Praise God. Hallelujah. Meteo. Mpacho mukateti ko ni tena clear. Na send me dey. Na ye na he me no. Me no. Awurade mesra yare sama wafena. Ne mane ne nana no mo banbo no wakoma so ade. Mo dance. Amen. Praise God. Hallelujah. Meteo mama. Mpacho na sasa oba me akosia tema kasefi kofobia. Me so nai ha ma sending can be. Now so taber me kwa me tro kwatra wa sa ma de science pafe. Me no bon pai. Awurade waka wona asem no. Omie kwan ma oso de afem no awurade. No obehye wana mu. Eye wadwumasem wapomoden wakoma so ade awurade ema wadanse. Amen. Amen. Praise God. Sabre idie me bono ma no amon sende na line no so ayehye ena sesen so line no etwetwa sisi enti mon sende me sende mu abompa na sabre idie anyontofo no bese adi enim ye mo bebre odi nyame asedaka ena wo hwe nioma atoto nipa na wo awurade age wa firi mu no me no mieni asan enyom to no koso no bie wa no fra o ma no fra ukru fra o yire na mo na awurade ase no ma no nie eye 0241 272 990 0241 272 990 0241 272 990 and answer 0598 559 802 0598 559 802 edi abeba yetara 1 media and answer Blessed Foster samre nyum no koso na wo da awurade ase nyame odi wa free January edu abeduru eye December afi no kɔ na wieye wo da awurade ase sa nyankopɔn kro no besa hwe wo so 2026 akwancho biewa no na da awurade ase emra Devlin elidi ewo nyonto so aye da awurade ase biewa no nyonto no koso nyana no da awurade ase ye da awurade ase baby a wo bia fa wakoma wadwene nyina mane mfronko adom ahema nanim mene omienu eba betunum ayi na me aye sansa wo so na okon ode obi ampere na enye ono anka ye ntiase baby a wo bia mesese obedie wano baby a wo bia ye waya ma minu dos da awurade ase Manyamento ka January to December. Yenyina nyamie. Yawradiase, the
ase wofio Dawrade ase ma oma Dawrade ase ma ukro Dawrade ase wadwuma sem osika sem Dawrade ase oko na yeso January to December Dawrade ase
Yeah.
Yamauzo, Hallelujah. Amen. Bawon sem of your Merade Yankopon. Bawon sem Merade Yankopon. Radia. Wow, free January. Edward Bedu December no. Rade no waya dear. Yes, some be shall quaint you for France China. Echiyao, ne wura 2026 mo. Ena me yi accidents ahodo ne nneoma kyerɛw ne nneoma atoto nipa na ɛyɛ dan na Awurade ntimi anye wɔ na mfiri mu ɛtɔ da yeye nipa nti na yɛ wura fi yɛ ho also for 31st night my God utie ebi nkyerɛ ase hu hia sɛ also for 31st night nipa bi opeso tutu kwan bi esiesie no ho osofo boaboa no ho ofa ne ntoma fra adaka na didi adaka no de ni nyina akọ na ye ba betu kwan eye 2026 na osofo ye wo bia bi wo ho a ofra urade a oje wo so ntem asoli bie ni ho a osofo eye nyame asafo a ne honhom ni ho. Yes. Na sa wa ma nyame kwan a nyame no onye adwuma me nemu na ye chapel no wa ma nyame kwan a nyame ntimi nya adwuma na Cedar worship center there yes also for your 31st night na every tete that's right every tete your 31st night no ena nyankopon ye adwuma enti ochena ye tu ye nsafro nipa bi opa ba bi akobon pai nipa bi opa ba bi din ne ho ne na busua ekɔhye Awurade nsa se ebasa na munsi muntem yes se traffic wo krom aboa pesese edidie kwan ewa ye God of possibility prayer festival no ebi free Tamale yes ebi free our neighbors countries ne bi ba one say no mo twa gu wo eyine so no na 131st night o dress code no ye all white yes na ya na adwade yo ye enti unya bi ani ya mahamra kakra ne ye white kakra light no to so na ye na osofo bi bi otwere sam no mayenko Genesis chapter 28 Genesis chapter 28 kai from verse 18 to 22 na Jacob sɔre anɔpa tututu na ɔfa ɔbo a ɔde Yesu miye no de yɛ odum si hɔ na ohwie engugu so na ɔfrɛ hɔ Bethel na enso akane no na kro no din de Los na Jacob hyɛbɔ ɛka sɛ Awurade Nyankopɔn bedi machi ahwɛ me so ɔkwan a me betuo yi mu na wama me aduane madi ne atade ma hyɛ na wasan me asomdwe mu ɛde me aba magya fi a ɛne Awurade bɛyɛ me Nyankopɔn na obo ya mede maye odum asi ho yi beye Nyankopon fie na de obema me nyina mema wo so ntutuso dudu amen azofo o chere ya 31st night no my God yes obi aba omfa ewo mra yes na omfa oil emra yes na oil no tie Jacob na etu kwan wa wo hwe me no na ekasa no onim de wo akwantu no ena nyanya kopon kra na ka kire Jacob say omfa oil yes na so na Jacob ye honhom nipa onim de oil timi yes na Jacob ohwie enwo say oil ena odi gu fom yes or the oil na ye de egu fom ena yentie nsam okan ohwie oil no asofo nsam wosese Nyankopon ba ye den wosese na Jacob hyebo kan se Awurade Nyankopon bedi machi se Awurade bedi machi 2026 na mekɔ no ahwɛ me so okwan a me betuo yi mu okwan a me 2026 akwantuo no na wa ma me aduane madi atade ma hyɛ na wasade me aba sundwe fi asundwe mu a ɛne Awurade bɛyɛ me Nyankopon amen enti Jacob utu kwan no they said the 31st night yes ye wura 2026 akwantuo no also for owo wom yade wom aware say ye wom yes
amaninya wom obu oja beto na adwuma mu ya beto ne fie e wa afe no afe no mu nsem wom na ye difo no ye se ye kan de wo 2026 mu se o ye mbehye obi bi o ye nyame difo bi ya nyame ne kasa enti o se menye bibi jise medikan aka kire medifo eno na me se o kire 31st o de oye baba na ya boso mpaye na wa hwe ni nyina gu fom obetima ya na so no fie obetima koye no fie se ngosra no papa nkonu nyame ni wachi na ehwe se Jacob de enwo no eye dan egu fom no eye kwa na sa anye kwa ye hwe Genesis chapter 31 verse 13 Genesis chapter 31 verse 13 Many nyankopon wa wuhia me no. Many nyankopon na Jacob wuhia no. Wuhia me 31st night na se no. E wo Bethel. E wo Cedar worship center ho kwa wo sra ho dum. Ba bibia wo hwie oye no gu ye no share bo ma me no. Na wo share bo wo ho no. Afi sori free asase so. Afi sori free asase no so. San kwa wabusua asase so. Osafo. Enti nioma bobre nipa bi wo ho a oya MC afamanim to so na oye no ma hwe ache mo nyame hira omo hwe manim general osofo nioma tutu nipa nioma ni bi wa nyame emfisru meye ma wo da me yodifo nyame fa me so anifrafo enete sebi adam wana medical doctors edin fidi ahwe wan ya declare say enye yie me frɛ nyankopɔn na Eradi tie mene. Yes. And to watch night, you know. And yes, sir, 31st night na announcement. Ni we you a yam pie bo. Yes. A yes, Eradi ye dini pa be wurim. Na and one no ye wurim a odi be good form. Yes. Oh yes, I be no. Okotena a ye no wa la banchen. Owura 2026 mu no. O how ba beto no no. Na nyame aso no dae kwase me ne nyame a ohia me better ba bibia ohwie oye gu ebo no so no ohwie oye gu bo no so na o share bo no enti se ambere de sorry free ha na o wafa powerful opewaku yes o how 2026 enti na yese ye frɛ Awurade wo ba bibia o frɛ na obeje so yes Cedar worship center de mo amafolo Cedar hour ache na ma hwe Sompa TV na ache no mo se nyame tumi wasase no so nyame tumi ewo na ko aso ene so mafo no so enti ba bia wo bia oh Jesus ano papa sim eya momra ntem obenya baby na badwodwo ho obadwodwo ho na osofo ye be bom pa ya masujafo nyina na ya bom pa ya mamo amuhia promotion omo hia nkrantasem wo mo abone afa wo nomum wo na yade edi wo nya osofa yare sabesi amen ti obetime de o haw no amane na aba ye be fra Awurade ne mo so asansan di mochi yesi bibi wo abusua ni mu yesi bibi wo fie ho o bom pa ya wonya adwuma na nyoma ha sen no osofo ye be sra Awurade se saade no ensa wachi na onim de osofo ye be ye ebeka 5 minutes na ye wura 2026 no mu a asore dem ho nyina ya den the security for o Cedar for dem nim say o security ni ya tight ye ho fam nuema no na wo ye ho na fam nuema na ye bedum light ni nyina na ya gira nyame asem so wo Genesis chapter 1 verse 3 also Nyankopon can say and God said let there be light so akwasase pa papa estreso asase anufusuo ene ewo sene wo so enti Nyankopon say ya wasase bi wo ho a afedi o de ato o de wona to so ache afedi fatu manim kakra na ahwefo na tiefo so hwa ma NCR Nyankopon hira na ose won se mapagya ewo ose wasase bi wo ho a ewo so enti wa say 2026 asase oh Jesus enye ewo asase amen na sofo obu wo fie wo di bibegu fie ho wo dem di beso wo dem nipa bi wo ha afiwe yaw abene esun nipa bi owo sika osofo meka say osofo obi ade ba akopɛ wo yes obi wo sika dan ma aso pe ba akopɛ na o de na to
your friends na hwehwe dan no na oni hompo a eno na Abraham kae no o se na me wu a ho na bedi ma de nyame ebecheba amen amen e was say ofie ho o dam ho I was say yete banka amen 2026 enti next year by this time oh Jesus na okutaba yes amen osofo obi hwe me obi tie me osofo ye kan say sikani ajapade a owo bi aso ye say busua na ye firi mu no nipa nyini nche osofo ye hwe say na nipa say ewu 2025 sa na nipa be say ewu 2026 o ebekona nimbo osofo enti no yesre Awurade se Awurade ma sa yawo owo ni nuema no ebi ma yefi obi tuhye me obi tie me de atoto ne ma de isia de atoto na adwuma ti ewura 2026 mu a ye de ewo na ebedi kan akan ya no oh Jesus asofo me say ye de ewo na ebedi kan akan ya no bi be kwa koye tin ama ne manyina Jesus wan kasa na fabra yes na ye mpegya nkyere Awurade na me mfra Awurade se otie me ne da otie ne somafo no ne my God enti no oma ne tumi osofo obetimi di bia ye wo bread mu adi obetimi bi di aye tin obetimi bi aye dan obetimi di bi wanum bi sa obeso tie me o se me mpe wo meso me ye dan ene fruit bia osofo obetimi di aba na se ne yenim se ho ye mpa bo bia moti adanse no wo bibi bi opese o de ba na papa me hira so mo bo o se me pese me de communion wan bra na papa bo so mpa ma me obi kura tie me osofo yan hwe se na koko si ababo aso ni koko no na sase se mo ye fu o se me pese me saso nante kakra ba bo so mpa ma me keke ade bia o de beba bia no esu time me ma mo pagya ma frɛ eye gidia na mo ye ba so mpa tv so me se fansio for document for photo to so na me mo mpa wa wo fi ho adanse ba na sa adanse ba na sa adanse enti no sofo obu okra no se me de madwuma mu bibi me company no mu bibi ebeba me pagya kire Awurade me documents bi me de beba me si estate bi me de beba ho krata be kire Awurade me mo wa pagya ewura 2026 mo nyame o hira otonso pagu nuama so osofo aban meet ba ko de na oka kire ahwefo na Bishop Awurade Nyankopon hira amen sene watete wa me hu se dumienu bia ejina ho ma bibi na bosome makomako dumienu ebedane a saa na dumienu dane a saa ene yekọ edafofrom enti ebedane no yekọ edafofrom na ehonom na krok no edane no asemkesiesi enu ti na se ebedum light no ne asa so no 2026 no enti de ameka chietiefo nyina ne se 2026 year program 31st night aye be kire we Cedar no yesusu maduma kese amen ni pa bi amfa na light obu anuma wo dafie o dafie apede wo hyebere na wo da so enti nyame bo kina ye nyina mehia bishop abesaki kwapon ene ne ma MCR mo fa ye normal no to so bo okro person ofre kura ebisa all night no ho friends e ho hihye mo fa Cedar our lines ni nyina to so 0557 0557 000 000 967 967 0557 0557 000 000 967 967 no me to so mi no 0557 0557 30 30 90 90 80 80 0557 0557 30 30 90 90 80 80 0553 0553 53 53 53 53 89 89 0553 0553 53 53 53 53 89 89 numbers ni mi nyina mi ansa ni nyina obetimi afre the opes obisa fa watch night no ho bia bisa 31st night no the tosu mienu ye sore so obetimi afre so mpa che de no pese no bo so mpa mo amasa ni nyina no mafre osofo yima obi se ye fie abayifo ho ye fie bosom bi wo tumi bi ye adwuma entu furo no mai dia na wo hu afa eye nyame somafo wakoa nyame akoa no ni nyame fie osida ho de nyame ye na ka kire saafo no se nyame tumi ni nyame aho de Bishop Nyankopon enhira o Awurade de wa ye bi pen enti se wo se wo be ya enya de foforo se Nyankopon enam na koa Moses so
eyi Israel for free follow ne dom nsam edom ko mo bo asase so a awurade nso enam so eyi ya free 2025 mu de akolua 2026 mu the bishop awurade de wo ye bi pen the awurade na mo so aye dance enioma esesie no obo o se na busuam afọdobo chia bi wo ho apam bi wo ho ofufu o ye ntukwan otifi o ye ngwade ye nyini nche osofo wo hu altar cases no na ma me bi ono so be pie ho bishop altar case ya di ni nya wawale mema maako edu oni bia woma na nso obia yenya ne ho ade bishop wo na awurade fa so breaki sa pam no efiri ne so ema ye ne ho ade bla no wanyini ama ne mani nyina nyame de omo si yie enti omo na ya omo hwe memene da Cedar hour dance omo tie bi wo radio no so na de bi also ye beba 31st night no bi ase no so for abana se wo ka che safo ni nyura wadaro ma sa be no musimu mra e bi ya anopare ya sha ya wa so de da no ma bi kura be da wa enne ya be na ma me be de niam aba be da enti nyame ya adom a akira no po mu nsim ya sa ka mu nyina ho akira de ano e be ya dene te me sira mo eno ne ya kan bro say distance is not a barrier wa say person say the kwan enwa ya be sira no man ni ya satisfy for your time now so ya 0557 0557 000 967 0557 30 90 0553 53 89 ye mamu nyina official pa afen convert ye nyina afesa na udi adanse ya men shira wo se enne wo se wo mre enne Facebook fo nyina ye ntimi amma mo nchen nyankopon shira mo ye chiachia mo nyina nya men shira mo ya sorry obetimi afra me no bompa ebia odi wunsuo o documents bi esiso a me no shira so na bomodien se obehia me 31st china na ma sansan bin say ni wechi de wo fa mu e ma sa de no say ni wechi emfa on say kugura afefufuru no ye wo wona ofre awrade a nyameje won so na ye wo bia so so ye frɛ awrade a oje so ebia ne bi eye Cedar worship say enye Cedar nko ana ye frɛ awrade a oje so aso de enim na ye kamfo emanipa Cedar worship center nyame ye adwuma enti ochena 31st night simuntem na traffic ameka wan she ba bibia me no bompa awrade ye da wase insuo bia o ma pagya amen insuo no nane Yesu moja amen enane nsankyerane insuo amen enane ayare sansuo amen de nipa ne di insuo be ye biara maneni adanse amen documents bia me frenya me tumi eguso wo Yesu demo na ma bompa amen asofo no me ne apam ne abaye ne wona abo mu bia nyina ocha 31st na be fili o mo aso ye chia obi bibia amen bye bye na nyame abofo pie waso na wasamia basida osuru bebie nani o na nyame abofo pie